Obetwanin bi a wanya mfie aduasa mmienu a ɔwɔ abɔnwemu ekuro bi a ɛwɔ adwumako enyan no wɔ mfimfini mantamu ahyɛ ne ho sɛ ɛba no sɛ ne mmɔfra daakye ne wɔn yiedie a ɔbɛbɔ ne ho mmɔden biara. Obetwanin a ne din de Jacob Natano nam saa kwan yi so de afutuo kɔde ma ne nyankofo mmarima nyinaa sɛ wɔnhwɛ na wɔn mma daakye ho hia wɔn na nyɛ sɛ awoɔ no saa nko ara na wɔbɛwo. Abakare amede me prela me hwa mo mmadi yi na mmom menyi bi kra na dress kra na moton na me da ahwe mama mo wanye ba bi wasi na oche bi na me fi mo kra wa bo me din aka kasa amede ama mabusanfo so wo so wanye nkran hyere obra mba bobo ma obra bon nti ma ya de Osaka de si so sɛ ɛwɔ mu sɛ abɛtwa adwuma no ɛnhyɛ da nyɛ adwuma bi a ɛde bibi kɛseɛ bia ɛba wɔn bɔtɔm nanso ɔno mpo ɛmmia n'ani ɛno nti ɔtoto srɛ agyanom a ɛwɔ Ghana nyinaa sɛ wɔmmɔ wɔn ho mmɔden sɛ kakra bi a wɔbɛtumi no wɔbɛyɛ de ahwɛ wɔn mma no daakye. obi a wo a ompo na nhwa ne ba ampo wanya anhwa wo ba na amre na amfa nhwa wo ba na wo ma wo nti da ma na da wo ba obayɛ awi ɔyɛ awi so a wodin so ba sɛ Ghana yo obi a yo onyimdin na wo ba aka fa de ma di o onyimdin na la akofom nti obi ara mpe na fa nhwa ne ba na ne Ɛgya Kɔbena Tano ba pani a odi kan ɛyɛ Kɔbena Bronya ɛde sansɛm yi ɛto Angel TV anim ɛwɔ sɛnea ɔno hu no wɔ mmoa a ɔde ma ne papa ɛwɔ n'abɛtwa adwuma no. Na may I define that mamma to be a pottum kama. Ma, Madia, Macabi, I'm a away is kind of money that I am to be am that photo.